Be our patriarch and Kanya, no baby kind will be fair, Etire Nni Safoa. Na me gye say enwoma kan be kɔ na wie no na wanyamu adesua pii no a me wɔ secondary school no na me kenkan say enwoma we ne yɛte no say me na me kan ɛyɛ paako fi na mani gye ho pa ebra na me wɔ school no enwoma yɛ kura me ɛbro mfie du ne enso makra na saa bestum prempren a me gu so ɛkenkan emu nsɛm yɛ me dɛ emu nsɛm so ɛyɛ afutuo bebree na yɛde bɔbra nti na mbɛkenkan ɛde ama wo nti mesrɛ wo hwɛ animu efi sɛ nsɛm pii no ana wɔ mu okay book na hyase a ɔsɛ nyansasua kyerɛ yɛn sɛ enwoma yɛ safoa bi a wɔde bue onipa etiri di nyansa esie mu fɛn nanso saa nwoma a mato ne din Etire Nni Safoa yi entia saa kasa hodo no mu ɛwɔ kwan biara so na yɛkyerɛ ne sɛ etire nyɛ bɔfrɛ ɛna wɔde sikan apae mu ahwɛ ahunu emu nsɛm obiara a wɔde n'adwene bɛto fam akenkan saa nwoma yi awie no ɛbɛgye atum sɛ Etire Nni Safoa ampa anaasɛ etire nyɛ bɔfrɛ na wapae mu ahunu emu nsɛm so obi kɔyɛ bɔne bi kokoam na obia anche no nanso ɛho asɛm ɛda adi da bia ma oni no sign ne ho sɛ onim saa bɔne no ho hwee a ne yɛta baa ne sɛ ogyae saa wɔ nipa no sɛ ogyae no saa na ato sɛ ɔne ne tibua ɛna yɛdie saa yɛ sɛm Etire Nni Safoa yi si kuro bi a ɔfrɛ no Akyerɛmade in fact yɛbɛkenkan sɛ nwoma awie no wotumi sɛ wasua nneɛma pii no ana afiri mu ɛno nti mesrɛ hwɛ animu na mede nneɛma pii no ana wɔ mu a mede brɛ yɛfrɛ wɔ bi de hyɛ ofrɛ amanfo wobɛtumi afrɛ Mr. Kamafo mede ase pii no a you really enjoy this thank you kindly subscribe Mr. YouTube channel no na mi adɔma no so mede pii no ana ɛbrɛ nwoma pii no ana ɛbɛkenkan borɔfo de twie nyinaa nyankopɔn hyira wo